No Asante mantam mu dwamtrani de ma wɔn de ato dwa kyerɛ sɛ eyi ewiase paa deɛ, sɛ anumdwa deɛ yɛntɔn, obiara tumi adwa n'anum sɛ wode ato dwa kyerɛ sɛ wobɛnya 85% ɛwɔ Asante mantam mu. Ɛneɛ neɛ neɛ yɛda yɛ na NPP foɔ so nti ɔmo nte wɔn ani. Nana Yaa Dwantoa de ato dwa, CPP amanyɔkuo no mu, ɔkyerɛ sɛ ah, na wowɔ bi a yɛrepa wo ho ntoma, wonya akɔnya no na wokasa a na wokyerɛkyerɛ mu sɛ mo Kwame Nkrumah no ei, na woka mo Kwame Nkrumah no a ada wo deɛ wofiri he na ɛbaayɛ nyɛ Ghana na wowɔ. Wɔde nsɛm bebree ɛna ato dwa ɛkyerɛ mu sɛ ɔpanin no wɔnto no bo ase paa ɛwɔ ne nkasayɛ bi mu. Na yɛwura Fiifi Boafo wɔde ato dwa yɛ a wɔkyerɛ sɛ Nyame yɛ adom a ɛno ada wɔ pa a yɛwura Napo ho ntoma no adwuma no afiri ase a ɛno n'abusua nsɛm no bebree ɛka ho a awia yi no mɛsi nkonnwa no mɛde ɛbrɛ wo sɛ prɛmtoberɛ kaseɛ ɛwɔ Sompa TV so. Anikasɛm a wɔakyerɛ ne sɛ wɔne a ɛwɔ Asantema mu ɛfa bi ɛwɔ Sompa 93.1 FM, Sompa 93.1 FM, ɛno ɛwɔ Asantema ntan kuropɔn Kumase mu. Wɔne a ɔwɔ Bono na ɛpo fam, Kentampɔ, Nkranza ɛne nkuroto ahodoɔ yi a atwa mpɔtam hɔ ahyia nyinaa, yɛda mo ase. Motie bi ɛwɔ Sompa 90.7, Sompa 90.7 systematic mu ɛfa bi ɛwɔ hɔ. Wɔne a ɛwɔ Sunyane na afei nso so no Ahafo ɛne ne mpɔtam wɔfa bi ɛwɔ Sompa 98.9, Sompa 98.9. Akua Nyaako ne abusuafoɔ no ɛfa bi ɛwɔ hɔ. Awia yi Dr Silas Adaworoma wɔkyɛ wo mizo ɛne 5G yɛne sciatica expert no yɛrɛ nkaeɛ bi ɛka ho no. Abusua, yɛyɛ ho adwuma. 3A Herbal Center ɛfrɛ wo so wɔde Coco Master no aba adwa so, nti yɛ a ɛma wo ɛwerɛ mfi koraa. OCP Ghana Limited wɔde OCP fertilizer no aba adwa so a ɛyɛ adwuma bitibiti gidigidigidi. Akuafoɔ se gu so fitaa yɛ a ɔsere tam no so apɔtrapa new site hɔ. Dr Hannah Heti Abe of Abe Herbal Clinic wɔse honhom fam ne honam fam yareɛ biara no fa bɛda no. Of course, we are the fastest internet in the world, cloud internet ɛfrɛ wo ɛwɔ top high ha yi a. Abusua, wɔn adaworoma ɛna awia yi Nana Kwabena Kɛsɛ mo atena ase a mɛde nsɛm no ɛbrɛ wo. Ɛnora da na anammɔntuo no yɛ ɛwɔ NPP amanyɔkuo no na ne nyinaa akyerɛ mu ɛwɔ Asante mantan kuropɔn Kumase mu. Ne nyinaa no ɛne sɛ ɔmampanin abɛdi akyi Dr Alhaj Mahmudu Bawumia, NPP foɔ ɛto no so abaeɛ a wɔyi ne sɛ wɔn na ekura frankaa na wɔde akɔ ɛko anim. Nyame yɛ adom a abatoɔ yi a yɛkɔ akɔtoɔ no na ɛho akɔhia sɛ ɛwɔ so ɔpɛ obi a obɛdi ne mate ɛde ama no. Na no mmom ɛna ɔyɛ sɛnsɛnsɛn a ɛkɔsi Manhyia South mmarahyɛbadwani yɛ a wɔmɛ yɛ ahoɔdenneɛ soafoɔ ɛno no Dr Matthew Opoku Prɛmpɛ yɛ a ɔbɔ no mmara ne Napo so na ɛho akɔhia panin sɛ asansa fa adeɛ a wɔde kyerɛ, nti na ɛho akɔhia sɛ wɔso ɔhwɛ na ɔpa ne nto ne ho ntoma kakraka ɛde kyerɛ wiase nyinaa ɛne Ghanafoɔ ɛwɔ NPP amanyɔkuo no dwumadie ne wɔn nhyehyɛeɛ mu. Na dwumadie no aseɛ no, nsɛm pii ɛna ɛkɔ soɔ. Dr Mahmudu Bawumia yɛ a wɔno na ekura frankaa no, wɔde to dwa ɛkyerɛ sɛ n'ani asɔ paa na wɔka biribi adi nse ka ntam sɛ kwan bi asoɔ no deɛ wɔsɔ ɔmo yɛ no ɔmbɛka ɛde abom ma wɔne Napo ɛde nhyehyɛeɛ yɛ a ɛyɛ nyiano a ɛyɛ akokoduro nyiano paa na ɔhaw ahodoɔ bi a ɛwɔ Ghana ha se no wɔmatumi ahwɛ asia no. Selecting my vice presidential candidate, mehwɛ obi a obetumi aboa me na yɛtumi win election yi. Me deɛ na meyɛ academic, meyɛ banker, ɛna mebaa government mu as vice president. Mehwehwɛ obi a ɔbɛba bɛboa me with experience from the legislative branch na ɔbɛma me complementarity. Ɛne mehwɛ saa nipa no a mehwehwɛ a wohwɛ mehwɛ obi so a ɔbaa ɔbɛboa yɛn na yɛwin election no. Mehwehwɛ Ghana ha nyinaa sɛ mehwehwɛ obi a ɔbɛboa me a, m'ani bɛtɔ Ashanti Region na ɛbɛtɔ Dr Matthew Opoku Prempeh aka Napo. Ɔwɔ nimdeɛ, ne nimdeɛ no ɛdɔɔso. Mene no anante for the last 16 years. Mewɔ high respect for him. He's a problem solver. He's a generational thinker. Ɛno nti menim sɛ mene no we share the same vision. Menim sɛ ɔbɛyɛ ma de bɛde akyiri a yɛbɛtumi ayɛ adwuma and bring bold solutions for the people of Ghana. Enti I have every confidence in Dr. Matthew Opoku Prempeh. Our ticket is a ticket of youth, of experience, of innovation, and of generational thinking. Saa no ne yɛ ticket no. We are bringing it to the people of Ghana to help us move Ghana to the next generation. Enti, ladies and gentlemen, I bring to you and I introduce to you my running mate, the vice presidential candidate, Dr. Matthew Opoku Prempeh. Na yɛda so agyina mu wɔ dwumadie no ase wɔ Jubilee Park na ɛsɛ w'ani ɛnsɛ wo kakyerɛ. Ɛberɛ a Dɔkta Matthew Opoku Prempeh ɔbɔ no mmara ne Napo rekasa no, na ɔdi kan da wiase nyinaa ne Ghana mpanimfoɔ nyinaa nso ase. Na ne nkasa mu bɛduru baabi na ɔreka sɛ wohwɛ yɛ Ghana paa sɛ wohwɛ aban mpanimfoɔ aba wɔ n'abadiakyire ne adeɛ no a, yɛ a na yɛtaa ka, ɔte no radio so, dɛbɔ nkrataa mu ne adeɛ sɛ Ɔsagyefo Dɔkta Kwame Nkrumah deɛ ne sɛso deɛ ebi nni hɔ. Na ɛno na Napo rekasa na ɔkyerɛ sɛ mpo koraa no Ghana Ɔsagyefo Dɔkta Kwame Nkrumah yɛ a momo Kwame Nkrumah a moka ne ho asɛm wɔ no abusua ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔbɛtumi abɛn baabiara. Baabia ɛwɔ he? Tie n'asɛm ɛ. Sɛ yɛbɛka abom ama ayɛ adwumaden afe wei ama yɛahyɛ Nana Addo Dankwa Akufo Addo efisɛ ɔno nko a Dɔkta Bawumia bɛyɛ dɛn? Ɔbɛba. Ebi nsi wɔ NPP mu da. Ghana ha yɛkyekyere Ghana abakɔsɛm a President Akufo Addo kɔ retirement a mɛtumi de me nsa aka asi me ho sɛ efiri sɛ yɛkyekyere Ghana from 1957 ɛbɛka dɛ yɛnyaa president bi a ɔaboa Ghana kyɛn Nana Addo Dankwa Akufo Addo. Ɛsɛ yɛfiri 1957 bɛka ndɛ, momfa mo Kwame Nkrumah no o, momfa mo obiara nni hɔ a ɔbɛdi mampanyin a wabɔ Ghana ho ban de Ghana kɔ n'anim kyɛn Nana Addo Dankwa Akufo Addo. Meka a na meka ne sɛ yɛde gyaw a yɛde asoa wo, yɛde gyaa no no, ɔfa soae yɛn maa no yɛɛ akɔnnɔ. Enti nnɛ yɛgyina ha a, yɛmma deɛ ɛsii 2008 no ebi nsi biom o. Chairman wotumi kan na meka asi so. Deɛ ɛbɛyɛ fɛ, deɛ ɛbɛyɛ animuonyam sɛ Nana Addo bɛkɔ Adanko Akufo Addo bɛba na 7 January wasɔ ɔno ara ne nua ketewa Bawumia nsa ne ne deɛ ne yɛ ba. Ɛnnɛ m'ani agye kyɛn obiara efisɛ adwuma a me papa bɛyɛeɛ no Doctor Obiara bɛba nhyɛ mu ma na Ghana ayɛ dɛn akɔ n'anim. Ɔda so ara rekasa na ne fa baabi nso ɔde to dwa kyerɛ sɛ Asanteman mu deɛ ɛyɛ NPP amanyɔ kuo no aniwa yie paa. Ne ne saa yɛ nti Nyame yɛ adom na yɛkɔto aba no ɔha mu nkyekyɛmu aduowɔtwe enum deɛ ɛyɛ adeɛ sɛ ɛbɛsane atɔ sɛ nsuo wɔ Asanteman mu. Ɛnnɛ deɛ, mebɛyi me ho adi sɛ mo nua na aba o. Mese dɛn? Mese dɛn? Mo deɛ na aba. Mo deɛ na aba. Mo deɛ na aba. Sɛ mo anka me ho a me anhyɛ Dr. Bawumia ɛne Nana Akufo-Addo animonyam a, ebi nyɛ dɛn? Ɛnka me. Eti yɛbɛsom. Yɛbɛyɛ dɛn? Yɛbɛsom. Yɛbɛyɛ dɛn? Yɛbɛyɛ dɛn? Yɛbɛkɔ fiefiem. Yɛbɛkɔ fiefiem. Akɔkyerɛ Nana Addo Dankwa Akufo Addo nnwuma pa a ɔyɛeɛ ɛmaa Dɔkta Bawumia ɛnɛ nti Dɔkta Bawumia tumi bɛgyina ha ka sɛ yɛnto aba ma no. Yɛmpɛ 70 percent wɔ Ashanti region o. Montie, President Mills na ɛkaa ɔsɛ adeɛ wɔ fie ɛyɛ dɛn? Yɛsɔ adeɛ wɔ fie ɛyɛ dɛn? Adeɛ wɔ fie ɛyɛ dɛn? Enti yɛpɛ 85 percent. Yɛmpɛ 75 ne bio o. Mese yɛpɛ dɛn? 85 percent. Mese yɛpɛ dɛn? 85 percent. Abusua nnora wɔ dwumadie no aseɛ no, Asen Central mmarahyɛbadwani Kennedy Ɔhene Agyapong na ɔwɔ aseɛ. Ne kasayɛ mu no ɔde to dwa kyerɛ sɛ n'ano ada berɛ a wɔbaa Asanteman muɔ no na wɔhunu sɛ abufuhyew kakra nkakra nkakra wɔ amanfoɔ mu. Baabi koraa na wɔnam koraa adehyeɛ no bi gyina no na wɔka nsɛm de kyerɛ no paa. Wɔn nso yɛɛ dinn tiee nsɛm a na adehyeɛ no reka kyerɛ firi sɛ Ghana no a wɔaba no, wɔba abɛsom na ɔhaw ne amaneɛ bi a ɛda adehyeɛ soɔ no, wɔatumi ahwɛ ayi de afiri hɔ. Nti sɛ wonam baabi na sɛ ebia obi reka sɛ ɔhaw ne amaneɛ bi anaasɛ bi a nneɛma baako mmienu mmiɛnsa bi nka moyɛ ne sɛ yɛ anka ɛbɛtumi aboa a, na ne fɛ a no nni kwan sɛ wo bo fu. Na mmom no ɔreka de ato wiase nyinaa anim, ɛnkanka ne Ghanafoɔ a ɛnkyɛ na yɛkɔ akɔto aba ne sɛ, sɛ ebia nnipa baako mmienu mmiɛnsa bi bu afu NPP amanyɔ kuo no a, berɛ a wɔbaa ha no sɛdeɛ na ɔreka no a, na ebia woreyi tumi no de afiri NPP hɔ a, na wode kɔma NDC a, ɛnna ade no koraa no, nka woanyi koraa, nka woasɛe no koraa. Yɛntie n'asɛm. Momma ɛkoroyɛ mmra yɛn ntam na 2024 yɛnyɛ ko na mmom party mpanyinfoɔ nso a modi party no anim ama grassroots no abufuo aba mu no, mofiri ha nnɛ a, momfrɛ grassroots na momfa anidie ma wɔn. Yɛnka sɛ fa sika kɔhyɛ obiara nsam, na mmom obuo, obuo kɛkɛ ɛkura sesa nnipa adwene. Enti sɛ yɛama position a, ɔse Bible ne se ɛwɔ sɛ wopɛ sɛ woyɛ ɔkandifo anaasɛ woyɛ leader, you must first be a servant of the people. Iwu sɛ bra na bɛdi ɔman anaa party n'anim a, ɛno nkyerɛ sɛ you lord yourself over the people. Ansɛ ɛnɛ akakabi nsɛm a nnipa bi yɛɛyɛ no anso wɔn asa aba mo nan ano, aba mo nsa. Mom yɛmfa nyɛ adesua de na yɛnkɔ house to house. Obi a yɛ offend no, yɛntumi ɛnka kasada bi nkyerɛ no, na with unity we will break the eight. Nyame nhyira mo nyinaa. Kennedy Akɔmprɛko Ɔhene Agyapong na yɛte ne nkan. Abusua, yɛda so gyina mu wɔ saa nsɛnsɛm no ne nsɛm a ɛfiri akyire ɛreba, na yɛmfiri nifa afa so na yɛmfa akyire hɔ na yɛmmra benkum afa so kakra na yɛmmɔ nwura mu wɔ NDC amanyɔkuo no nso nsɛm. Asante mantam mu dwamtrani de ma NDC amanyɔkuo no, yɛwura Andrews Augustus anaasɛ Augustus Nana Akwasi na ɛrekasa yi. Ɔpanin no asɛm yɛ sɛ wohwɛ din paa na wotie Napo nsɛm no a ɔkaeɛ no nnura ne din paa, na ɛkyerɛ sɛ Napo no ankasa nkasa no n'ano ada. Ɛberɛ a ɔba Asantema mu a ɔkɔɔ Manhyia Fikɛsie mu no, nsɛm a yɛwurade maa no, wantie, ɛfiri sɛ papa no kasaa no ahantan wɔ mu dodo, ahantan wɔ ne kasaa mu paa. Ɛne sɛn sɛ wowagye akasamu a yɛrepa wo ho ntoma no, wobɛma 85% wɔ ho. Wode tie ne nsɛm a ɔka yɛi. Ɛno a ɔmo wie no, ebufuo ne ɔyaw a asa abɛhyɛ nipa mu ano ɔden. Yɛn nyinaa yɛnim sɛ yɛkɔyii Napo as a running mate. Asɛm a na amanfoɔ ka sɛ yɛn nua no ɔyɛ ahantan, ɔyɛ dwɛɛ, ne kasa nyɛ. Ɔhene, biribiara ɛtɔ fam wɔ Asanteme mu a ɔte. Enti yɛde no kɔ kyiaa no no, ɔhene tuu no fo sɛ, "Mate sɛ yɛse woyɛ ahantan, woyɛ dwɛɛ, but me deɛ mantete wo saa, enti worekɔ no ma obi ahu sɛ wofi fie, antete wo sɛ bedi atɛm. Bra panin, ɛnnya 2 hours na Napo kɔyɛ deɛ ɛkyɛn so. Wo, woanya kwan gya a wokasa kyerɛ Asanteman na kɔgya Adonse so bu sɛ mo Kwame Nkrumah no, ɛfi since independent, pɛpɛ deɛ wayɛ adeɛ ama Ghana a, montumi mfa Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo nkɔmpɛ Dr. Kwame Nkrumah. Bra panin, woyɛ Asanteni o, wote Twi, wote sɛ obi bie n'ano ka sɛ mo Kwame Nkrumah no, bra panin, na yɛgye ne sɛn? Deɛ ɛyɛ me ya koraa ne sɛ, yɛn nyinaa yɛnim sɛ yɛn nana Otumfoɔ Osei Tutu aba bio. Sɛ na n'akoma di education ho no, aka sɛ obiara nni hɔ a ɔkyɛn no. Ne education com um, fund na ɔyɛɛ dɛn? Ɔteeɛ. Yɛnhwɛ how a aboa amanfoɔ. Na yɛnhwɛ hene, the whole Ghana wonnya baabi a adwuma bi anaasɛ baabi a ne din da so. Esiane sɛ ɔdɔ education nti, Kwame Nkrumah University, ɔno na ɛyɛ chancellor wɔ hɔ. Hwɛ sɛ na wayɛ university yi. Me nuanom, hwan na esii Kwame Nkrumah University of Ghana? Na Napo sɛ mo Kwame Nkrumah no. Enti mo Kwame Nkrumah no, ne ndwuma pa a ɔyɛɛ no, ɔpɛ sɛ ɔkasa tia yɛn hene. Otumfoɔ a yɛn nyinaa yɛda ne fam yɛsom no. Enti sɛbe n'ani atra n'ani ntɔn na ɔka asɛm a, ɛsɛ sɛ ɔhwɛ baabi a ɔreka no, baabi a ogyina a ɔreka ne nsɛm, na ɔde His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo achievement ɛkɔ compare Kwame Nkrumah. Sɛ wankɔpa Kwame Nkrumah mu ase na wammɛpa Asanteman Manhyia ase a, yɛbɛtu ntasu kɔkɔɔ wɔ ne so. Wei yɛ dwamtirani de ma NDC amanyɔkuo no wɔ Asante mantam, Andrews Augustus Nana Kwasi, ɛna yɛte ne nkan. Na ɛwɔ saa mo Kwame Nkrumah nsɛm na nnora epie fi yɛwura Napo no mu a ɛbaeɛ no, ɛkyerɛ nsɛm no ɛyɛ akɔ akɔyɛ bebree kame nkɔ akɔ akɔyɛ sɛ mo Kwame Nkrumah asɛm no ɛyɛ ade nsɛm no nyinaa no akɔgu baabi foforɔ, na kyerɛ sɛ nsɛm a ɛkɔɔ so wɔ Jubilee Park nnora no, Ghanafoɔ bi afiri ase yɛ a wɔretwa nwura gu saa asɛm no so, na mo Kwame Nkrumah no, mo Kwame Nkrumah asɛm no ano ɛna Ghanafoɔ bi afa a wɔhyɛ ase a yɛ a wɔdodɔ saa nsɛnsɛm no ho. Kane General Secretary de ma Ɔsagyefo Dr. Kwame Nkrumah na manyɔkuo CPP, Nana Yaa Dwantoa, nso de n'ano atom na ɔkyɛ sɛ Awurade Nyankoropɔn, hɛ, ɛnɛ deɛ aduru saa sɛ Napo ɛrekasa wɔ sɛ mo Kwame Nkrumah no, eyi na adan tie n'asɛm wɔ yi. Wobu wɔn animtia kyerɛ sɛ wɔnyɛ minister for politics. Ɔse mo Kwame Nkrumah no, hwan nom Kwame Nkrumah? Hwan nom na wobu wɔn animtia a wose mo Kwame Nkrumah? Maybe asɛm a ɔkae no ante aseɛ but wankasa yie. Neɛ na ɔkaa saa pɛ me ho dwo at once. Meka kyerɛ me a me ho ara ne sɛ Nana Poku ka kyerɛ no because anka ɔbɛka bi aka ho wote aseɛ anka ɔbɛka bi aka ho deɛ ɔsa aseɛ anante Nana Poku ka kyerɛ no because seesei Nana Poku ɛsɛ sɛ ɔte aseɛ sɛ ɔnyɛ minister for energy sɛ ɔte aseɛ sɛ ɔnyɛ minister for education sɛ ɔte aseɛ sɛ ɔnyɛ MP for Manhyia wɔde no asi hɔ sɛ ɔyɛ running mate to a flag bearer sɛ ɔbɛwe ne so ɔmmɔ wene that is not the point but seesei no ne constituency yɛ Ghana nti ɛsɛ ɔhu sɛnea ɛsi kasa especially against the background sɛ Otumfoɔ tuu no fo. Kyerɛ sɛ wantie Otumfoɔ asɛm ano. Ne body language koraa na ɛnyɛ, ne handlers ɛsɛ sɛ wɔhwɛ no yie. Me me nua no no, sɛ onua bi a mepɛ n'asɛm a yɛfrɛ the word love a me me love Nana Poku but saa ne suban no deɛ ɛsɛ sɛ ɔtumi sesa. Ɛsɛ sɛ ɔtumi sesa because yɛmfa nkɔ dwom, yɛmfa nni adeɛ, yɛmfa nsra adeɛ. Nana Poku kasa na ɔkasa te sɛ deɛ ɔne mmɔdwoafoɔ kasa wɔ ahemfie. Ghanafoɔ nyɛ mmɔdwoafoɔ. Yɛtete wɔ ahemfie a, ɛnyɛ saa na yɛtetee yɛn. Yɛne Otumfoɔ kaa, ɔse mantete wo saa. Ɛnyɛ saa na yɛtetee yɛn. Yɛtetee yɛn sɛ yɛmmu adeɛ. Yɛsan tetee yɛn sɛ yɛtumi, yɛsɛ yɛ make sure sɛ yɛhwɛ nnipa so. Yɛsɛ yɛ make sure sɛ yɛbu nnipa. Na Nana Poku anka sɛ yɛwɔ wieɛ, wɔn a wɔse wɔkɔ no, Ɔse yi wo se akyi, wo se akyi nyɛ wo da a ɛhɔ ara na wotafere. Hwan na ɛka kyerɛ no? Wo se akyi nyɛ wo da a ɛhɔ ara na wotafere na yɛ word a atwa mu. Because ɛnnɛ no dentist foɔ nyɛ nna nti wo se akyi nyɛ, aduro so a yɛde twitwi yɛ se nyɛ nna. Those days koraa ne yɛwe sa were. Nti wo se akyi nyɛ wo da a wobɛtwi na ayɛ wo dɛ, womfa ntena hɔ. Nti wontumi ntena hɔ nka sɛ wo se akyi nyɛ wo. Wo baeɛ no nka wo koraa woba abɛyɛ reconciliatory. In effect ɔsan ka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ sɛ wɔayɛ Asanteman yie a wɔyɛ ni o. Ɔmo NPP a na ɛyɛ ɔmo ɛsɛ ɔmo dɔ. Dabi me the way ɔkasa na me maba mo nua no of course yɛ nua no no of course ofi Asante but that does not mean sɛ wokɔ patronise wɔn because Ghana yɛ 16 uh, regions so 18 million voters of course Ashanti region 47 I me I'm proud of it Ashanti region wɔ numbers I'm proud of but yɛ use 18 million free yɛn fa ne sɛ 5 million mo ɛka sɛn. Sɛn na ɛbɛka? Nti yɛmfa no sɛ 13 million no nyinaa decide sɛ yɛnto mma NPP, deɛn na mobɛyɛ? Ɛdeɛ bɛn na mobɛyɛ? I mean seriously speaking, Nana Poku ankasa yie. Mo Kwame Nkrumah no, Ghana Kwame Nkrumah, ɔno ara ne Nana Prempeh the second ne ne nadamfo ne Kwame Nkrumah. Ɔsaagyefo edi Ɔsaagyefo Prempeh the second na ɛde maa no. Asanteman Independence of Ghana no Asanteman ne ti si Asanteman. Ɛyɛ dɛn na wo wɔ obi a wo nana bu no? Ɔno ankasa ne nana Nkansoa Maame Ama Apaa. Time Kwame Nkrumah ba Kumasi a, ne fie na na odidi apagya. Ɔbaa ne papa pharmacy wɔ KO na wafa ne papa aka ne ho ne others. Sɛ ayi Bedi Akupoku nom ne wɔn a wɔaka ho. Ɔbɔdesɛe nom. Na wafa wɔn ayi ayi Victor Owusu nom those days na Alan Amponsah na wɔn nyinaa wɔn ka CPP no na wɔn akɔ apagya fie. Maame Ama Apaa to pono ma Kwame Nkrumah. Ɛyɛ dɛn na wo deɛ yɛn a yɛyɛ nananom no wotumi bue w'ano ka sɛ mo Kwame Nkrumah no? Nana Yaa Dwantoa na yɛte ne nka berɛ bi a atwam na wɔyɛ twerɛtwerɛfoɔ panin de ma CPP wɔ Sagyefo Dɔkta Kwame Nkrumah n'amanyɔkuo no. Awia prɛmtoberɛ kaseɛ Sompɔ TV so na wogu so a worehwɛ yi. Sompa 90.7 Sompa 90.7 ɛno ɛwɔ Nkoranza Kintampo ne ne mpɔtam wɔn nso ɛfa bi wɔ hɔ. Yɛda mo ase paa Systematic ne abusuafoɔ no. Akua Nyarko ne Kyeame Nimɔ ne abusuafoɔ no nso ɛfa bi ɛwɔ Sompa 98.9 ɛno ɛwɔ Sunyani ɛna afei nso Ahafo ne ne mpɔtamu. Wɔn a ɛwɔ Asanteman mu ɛfa bi ɛwɔ Sompa 93.1 FM. Yɛyɛ live ɛwɔ Facebook sompaonline dot com. Yɛtwa ɛde agu ɛwɔ hɔ na YouTube no ɛyɛ adwuma. Abusua yɛda so gyina mu ɛwɔ saa nsɛnsɛm no mu. Director of Communications ɛwɔ the Vice President n'atenaeɛ hɔ ɛyɛ Yɛwura Fifi Boafo. Ɔno nso so de n'ano atom yɛ a wɔkyerɛ sɛ adeɛ no deɛ ahyɛ aseɛ ano no ɛte sɛ deɛ wogyina track mu na yɛabɔ pe sɛ monkɔ, yɛabɔ mu ara no no. Nti Noa da yɛ a yɛapa Dɔkta Napo ho ntoma no, ɛneɛ dwumadie no wɔrehyɛ aseɛ ano no, n'asɛm nie o. Otumfoɔ, sɛ obi a yɛde tumi anaa akwanya de ama ne nana sɛ ɔnkɔ nkɔdi dwuma na ɔnya aboterɛ de afutusɛm de ma ne nana sɛ, Me nana, gye fa bɔ ntoma ano na fa tu anammɔn na fa na ɛfɛ yɛ sononko. Ɛsiane sɛ yɛse sɛ wonni panin a, di deɛ ɔwɔ panin na sɛ ɔkɔ baabi a yɛtu no fo nti it was a good event and ɛyɛ ade a megye di sɛ ɛyɛ ade papa a aboa. ma NPP campaign no akɔ yie. It is not an ambitious target. Ɛsiane sɛ sɛ Asante mɛma NPP yɛaba ha da, yɛbaa ha sei no, former President Kufuor ɛna yɛbɛfaa no firi Asante mɛm ha sei. We all know what President Kufuor ɛyɛ de maa Ghana. Nti sɛ if there's another person nso firi Asante mɛm ha sei na sɛ ɔkɔ a, yɛnim what we can expect sɛ ɛno bɛtumi aba. Nti megye ni sɛ the expectation no is out of place. Ɛno hwɛ ahokeka a amanfoɔ daa no adi nnura no nso a, ɛno nso kyerɛ ɛma yɛhu sɛ ɛyɛ ade Asanteman agye the ticket no atom. And what is more important is also the fact that there is a preparedness and a commitment to work. Mekae berɛ a yɛfa a NPP aban baa in 2016 17 foforɔ no, after campaign sɛ yɛbɛyɛ free SHS no, menua, na nipa dodoɔ no ase, ah, this is too an ambitious policy and it was difficult for it to be run. But saa policy no, in 2017, Dr. Matthew Poku Prempeh a yɛka ne ho ase ne yɛ adwuma no hyɛɛ ne nsa no, he sought the implementation of the policy the same year na aban no aba naa. Wonim sɛ yɛba aban mu, yɛnyɛ announcement, yɛnkɔ vet ne ne ade ɛwie koraa no, na bɛkɔ anim kakra, but he was still able to achieve it. Wada no adi sɛ ɔyɛ obi a ɛmɛ n'adwuma a ɔde ahoɔden ɔpepa no ɛbɛyɛ. Na sɛdeɛ yɛ regional chairman nso kaeɛ no, ɔsɛ kwan bi aso adwuma no yɛbɛyɛ. Nti deɛ aka ne sɛ obiara de ne ho bɛgye na wasi abɔnten na wayɛ deɛ sɛ fata sɛ ɔsɛ otumi yɛ ɛde boa na ɔman no tumi tu mpɔn na ɛkɔ n'anim sɛ yɛbɛkɔ pudɔn na yɛakɔnyɛ ngyata. This is the running mate of the New Patriotic Party. Dwumadie bi yɛ a na egu krataa so kɔpie mu wɔ Ghana mmarahyɛbadwam no nyinaa no yɛ sɛ obi wie suapɔn na ɔpɛ sɛ ɔsom a, saa service na nipa no yɛ no na ɛno aka ho bi ama National Service Authority. Ɛho nsɛnsɛm a ɛkɔpie mu wɔ mmarahyɛbadwam wɔ no na ne nyinaa no yɛ sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn gyina wɔn ho so sɛ ɔba sɛ ebi a obi wie suapɔn na sɛ bi a obi yɛ ne service a, saa ekuo no na atumi ahyehyɛ mmara na afei nso ɛde nneɛma agu akwan mu na wakɔyɛ ekuo a sɛbi ɔno ankasa ankasa tumi gyina ne ho so ne adeɛ a. Na ɛberɛ a ɛho nsɛm no kɔpie mu wɔ mmarahyɛbadwa mu a na asɛm no ɛrekɔ a ɛreba no, Ghana mmarahyɛbadwa mu hɔ no, yɛwɔ abadwakuo bi a ɛhwɛ nwomasua ho nsɛm soɔ. Saa nsɛnsɛm no ɛkɔtɔ wɔn anim, ɛrekɔ ɛreba, ɛrekɔ ɛreba. Ɛno ada ne yɛateɛ no sɛ mmarahyɛbadwafoɔ no agye de atom yɛ a ɛbɛtumi abɔ ma saa nhyehyɛeɛ no atumi atɔ din. Na ɔpanin a wɔne nsɛmtwerɛfoɔ di nkɔmmɔ wɔ dwumadie no akyi ɛyɛ executive director ɛde ma NSS, Ɔsɛe Asibe Antwi. Ne nsɛm a wɔde ma yɛberɛ a ne yɛbusa no sɛ sesei no ɛdeɛn na ɛrekɔ anim. Of education always on us to do the job, and this is the only bill where we have even the three ministers coming together. I'm talking about the Minister of Education, then the Minister of Youth and Sports, and the Minister of Labor. And it came to a time the president had to even set up a tripartite committee chaired by Honorable Nana Bediatuo being the head, meaning that the president himself was interested in whatever was going on. Meetings were being taken place even in the Jubilee House. This is to let you know how the president actually see value or that of the youth. Because if you have a vibrant youth, if you have a youth that have a future, if you have a youth that knows where they are going, if you have a youth that have a policy to guide them, especially at this time that the current management and the board has now moved into a new direction called deployment for employment. This deployment for employment can only be enhanced with this current backing. So with this backing, we know that Ghana is going to see a lot and the youth are also going to be happy. Finally from me. Yɛwura Asibe ama no nso hɔ a boa ne mfasodeɛ bebree a sɛ baabi yɛbɛduru bɛtumi aboa no, ɛno nso so ɔkyerɛkyerɛ mu kakra. Service as at today is attractive because all of you have done national service before. This is the first time that allowances are being paid when it is due. Allowances are being paid. And if you look at now where they are being sent to do their national service, it's not like the previous years. Now a lot of things have to be taken into consideration before you are posted, because the key word is deployment for employment. So you have to be deployed to an area where at the end of the day you will see value for it. Previously, for all these years, we were posting or deploying people to go and support teaching and learning. But they went without having pedagogy. But now, We give them the pedagogic background before they go. And it has been now a certificate program. So before they are even done with their service, those who are serious and took to the courses that will be made available to them during the year and are also prepared to write the licentiate. They move in to do the national service with a degree, but by the time they are done, they have a diploma in addition to it. This is the level where we are going. And now, apart from that, we have also enhanced seven models. And all these models lead to deployment for employment. The first model is that in the area of farming, where now all those who have been watching will attest to it. The National Service is now having about 20,000 acres of land where we are doing mechanized farming, where those who have gone to the university to study agric and agribusiness are now making, we make available to them all the practicals that they need to know. So by the time they are done, those who want to take it as a profession, we don't allow them to go because the land is there, and the agreement is that we give them the part of the land, we will also prepare the land for them, give them capital to be able to work. Emmanuel Armah Kofi Buah ɛyɛ Ghana mmarahyɛbadwa mu dɔm kuma no ba no dani abadi akyire. Wɔno na wɔde ato dwa na ɔretwe Ghanafoɔ adwen agyina so sɛ The Chronicle berɛsosɛm dɛbɔ krataa no yɛ a ɔrepɔte nsɛm bi no, asɛm no ɛho akɔhia pa sɛ ɔma Ghanafoɔ ehunu nneɛma bi a ɛwɔ mu. Ne nyinaa no ɛne sɛ bosom yɛ wɔm da ɛtɔ so 8 ɛna berɛsosɛm krataa no ɛde nsɛm bi ɛfa krataa no mu ɛde ba abɔnten na ɔrekyerɛ mu sɛ yɛwura Henry Quartey yɛ a wɔyɛ fisɛm bambɔ soafoɔ no, wɔdi nkɔmmɔ ɛberɛ a wɔne mpanimfoɔ di nkɔmmɔ akyerɛ sɛ ɛnkyɛ koraa wɔn bɛte bambɔfoɔ no bi asan de agum. Na nsɛm no ɛkenkan kɔ aseɛ akyerɛ mu sɛ Chronicle ɛtwerɛ sɛ 11,000 personnels ɛna wɔn bɛto de agu mmɔnten soɔ. Wɔakyekyɛkyekyɛ mu sɛ yia wɔkyerɛ sɛ ebi ɛbɛkɔ na Ghana Immigration Service. Ghana Immigration Service sɛ na wɔbɛfa nipa bɛyɛ sɛ 3000 ne akyire. Ɛno akyi, 4000 ɛrekɔ Ghana Police Service, thousand 1,500 ɛrekɔ Ghana Prison Service. Ɛno akyi, Narcotic Control Commission, ɛno nso koraa bɛyɛ sɛ nipa bɛyɛ sɛ 500 ne adeɛ yɛ a wɔn bɛkɔ hɔnom. Na no na yɛwura Kofi Amaboa ɛde ato dwa yɛ a wɔkyerɛ sɛ Ghana deɛ, biribiara yɛ possible, biribiara yɛ possible. Na wɔsrɛ yɛwura Henry Quartey sɛ saa nsɛm na wɔreka no sɛ eduru sɛ bi a saa dwumadie no ɛbɛkɔ so a, adeɛ bi a wɔreyɛ no, wɔnhwɛ na awia mom. Recruitment no, 4,000 ɛbɛkɔ, 4,000 ɛbɛkɔ Ghana Police Service, 3,000 ɛbɛkɔ immigration, 2,000 ɛbɛkɔ Ghana Fire Service, 1,500 ɛbɛkɔ prisons, ɛna NACOP 500 ɛbɛkɔ. Na nea ɔka ka ho a ɛha adwene wɔ mu ni sɛ ɔsi saa nkurɔfoɔ 11,000 no nyɛ advertise, yɛbɛyɛ no wɔ kokoam. Ɔmo wɔ hɔ dada, edi wɔ hɔ dada, nti yɛnfrɛ obia, yɛnfa adeɛ no yɛnto ne dwa, obia ntumi nkɔ apply online, yɛnfa process na yɛde fa so fa nkurɔfoɔ wɔ adwuma mu no. Na wei ɛna ɛyɛ adeɛ a ɛha adwene yi. Wohwɛ mmerɛ a yɛwɔ mu a aka less than 6 months a yɛato aba, na aban wei yɛnim ne record, nea ɔyɛ 2020 ɛbɛto abɛyɛ planning sɛ ɔde NPP thugs bɛfa bɛkɔ police mu. Na wohwɛ nansɛn ya information yɛnya yɛ sɛ ɔbɛma parliamentary candidate biara 30 slots. Na wohwɛ asɛm a yɛkaka ho a ɛkyɛ sɛ yɛn yɛn mma adeɛ no ɛnyɛ advert biara no, ɛha adwene yie. Na nea yɛka nso ni sɛ nokura nim koraa sɛ backlog bi wɔ hɔ anaasɛ list bi wɔ hɔ a wɔn apply dada, because yɛde evidence aba. Police Service ayɛ press conference ama Ghanafoɔ nyinaa te sɛ backlog biara ɛwɔ hɔ 2021, 2022, yɛyi ne nyinaa fi hɔ. Press release na mi kita yi a yɛ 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 nua baa Grace Ansah Akrofi, Assistant Commissioner of Police, ɛna yɛ. Nti backlog yi a Minister of Interior ɛka ho asɛm efi nfa nɔkura bi a ni nea yɛreka ne sɛ Minister of Interior ntɛntɛm na sɛ ɔbɛyɛ recruitment into the Ghana Police Service a, ɔnfa mmara kwan so na ɔmbie kwan ma Ghanafoɔ nyinaa. Obiara, Ghana ni biara ɛwɔ right sɛ obetumi apply go government agency. Ɛnyɛ wo party asɛm, ɛnyɛ kuro a wofi so, ɛnyɛ beebi a wofi. Nti yɛsrɛ Sɛ yɛpɛ yɛn country wei yie, yɛpɛ asomdwie ɛne yɛn democracy na ɛpɛ sɛ egyina, Minister of Interior ɔndi mbra kwan so na ɔnyɛ recruitment. Emmanuel Kofi Amaboa na abusua yɛte ne nkan. Yɛbɛto nkratawu na yɛaba. Ansa na yɛbɛkɔ aba no, abusua, yɛwɔ mu ne sɛ awia yi mekamfo de ama wo sɛ baabi a wohwɛ me ne baabi a wotie me bia no, bɔ mmɔden sɛ wo nsa bɛka anonneɛ mmienu a yɛde aba dwa soɔ. Yɛwɔ baako a ɛyɛ mango ne yɛde ayɛ, ne yɛwɔ aborɔbɛ deɛ nso so wɔ hɔ. Nti wofrɛ Dr Silas a, ɛyɛ tietia, wokyerɛkyerɛ mu kyerɛ no. Yɛwɔ mizo ne yɛwɔ 5G. Dwumadie bi a wodie, sɛ bi a badintoɔ anaasɛ bi a dwumadie bi a wodie na wobɛhia nipadɔm wɔ aseɛ no, ɛyɛ mizo. Ɛna afei nso 5G, mo a motɔn drinks ahodoɔ wɔ kwan ho ne shops ahodoɔ mu no, obiara sɛ mizo 5G. Frɛ Dr Silas baabi a wɔ bia no, ɔbɛma ne wo bi. 0246 270 221, 0246 270 221. Awia yi, ɛhene fa na wohyɛ w'ani kyerɛ he? Ɛberɛ no nkɔi bi a afei mpo ɛna ɛkɔbɔ dɔnko. Deɛ wɔ mu ne sɛ yɛn yɛne sciatica expert no, na deɛ ma yɛda nso ɛwɔ yaresa mu ɛne sɛ yɛwɔ mfidie badwemba nyansaboa akwa ahuntahunu abrane a yɛde hwehwɛ wo nipadua no mu na yɛhunu ɔhaw ne amanneɛ biada a ɛwɔ nipadua no mu. Yareɛ no sɛ wɔbaeɛ no, watena akonnwa so wɔ wo nipadua no mu, anaasɛ afei ne bi a ɔnam kwan so a ɔreba, anaasɛ bi a waba na wɔnyanya akonnwa ntena so, ne nyinaa no yɛyɛ ho adwuma. Nhwɛmu biara no, sɛ yɛhwɛ wo mogyaa mu, wo dwonsɔ mu ne adeɛ na yɛhunu ɔhaw ahodoɔ bi a ɛba nipadua no soɔ no, ne nyinaa nso yɛ ho adwuma. Na wɔn de yɛagye ho abasobɔdeɛ ne mpempran de agu yɛn kɔn mu paa no, ɛyɛ yareɛ a yɛfrɛ no sciatica no. Ɛsɔ wo pa akyi na sɛ bi afa wo to na wo serɛ wo nan kɔkɔm, wanantu na bɛsi wo nan pɔ no so a ɛsi fam wɔ no, woanhwɛ yi a, wobɛka sɛ woatia aduro so, mbɛtumi ahyehye watutu wo saa wogye ho baabi a ɛnyɛ. Yɛn nkorabata no dɔɔso. Wokɔ a, wakyɛ kora yɛ sima 15 na yɛwie adwuma no na wasan aba fie. Mantam 16 no nyinaa yɛwɔ hɔ yɛ a yɛyɛ adwuma. Nti wofa number no na wofrɛ a, deɛ ɛbɛn no na yɛakyerɛ wo na waba. 0540 311 311, 0540 311 311 na yɛagye wo so. Awia yi mebusa wo sɛ wo deɛ no yɛ deɛ he? Sisi adeɛ ayamtim kooko ɛna ɛha wɔ anaa? Ɛnea 3A Herbal Center aba dwa so. Na 3A Herbal Center nso baayɛ no, wɔde nnuro mmiɛnsa ɛna aba dwa so. Baako ɛyɛ 3A ointment, ɛna wɔ 3A balm, ɛna wɔ 3A co capsules. Na deɛ wɔ mu ɛne sɛ wonya ne balm no bi a, wotiri nyi a abubuo, infections ahodoɔ, nneɛma bi a ɛsɛ wɔ wedeɛ no, ebi bɛfiri hɔnom ne nyinaa na akɔ. Ebie mu nso, sɛ wonya ne balm no bi a, adwumaden nyinaa akyi no na watete bi abɔ wapɔ no so adeɛ nkyene na wɔn na wasan ti ase a wokɔ no. Na mmom sɛ ebi a aduro no wonom na ebi a ɛyam tim sisi yadeɛ na kooko ɛna ɛha wo a, wɔsɛ memfa nso wasom sɛ wonom a, ɛne nsunsuansoɔ bɔne bia ɛwɔ nipadua no so. Wonom a, wobɛtumi akɔ adwuma. Wonom a, wobɛtumi akɔ baabi a wopɛ sɛ wokɔ. Ɛnte sɛ kooko nduro anaasɛ bi a yam tim nduro no bi a sɛbi wonom a, agye sɛ wohyɛ dɛm na ɛto wo ho pono mu. Yɛ saa nso bi a ɔmo a sɛbi private toilet na mo ani bi ɛwɔ mo fie no, gye sɛ ebi a mo mo mokɔ agya aban deɛ nsoɔ na wakɔtua sika ɛde ɛma maame no ɔte hɔ no, ɛne 10 cedis a na wayi asɛ ɛyɛ na wokɔ hɔ nom ɛtoɔ nyinaa no ɛbɛtumi atwa. Nti ɛne wɔn ni nkɔmmɔ sisi a ɛwɔ 0546 107 107, 0546 107 107. Wo deɛ no ɛyɛ deɛ hene? Ɛdeɛ paa na ɛha wo nipadua no awia yi? Kamakoma to yam wate. Deɛ wɔ mu ɛne sɛ tano so apatrapa new site hɔ ɛna Dr Hannah Hati Abe of Abe Herbal Clinic ɛwɔ. Abusua, deɛ wɔ mu ne sɛ wo deɛ no yɛ sickle cell wɔ ho. Me nua ba, awɔ ho nsɛm ayɛ dene deɛ ma wo, wo nsa buo, nneɛma nkɔ yie, nyɛnsɛn no ɛma koraa da biara no, mpanimfoɔ ɛɛsi nkonnwa ɛwɔ waware ase, kyerɛ sɛ nyɛnsɛn no a ɛna ɛma ma bɛrima no koraa ɛɛfa ne ho adwen. Bɛrima yɛ mmerɛ ɛwɔ mpam, ɛnam yareɛ bi ɛna wakɔ akɔteɛ, wakoma no bɔ no, w'ani ɛnyɛ ho da biara na wo nan ase yɛ titiriti, wo nsa nyinaa yɛ titiriti. Ne nyinaa no yɛbɛgyew ɛde afiri mu. Yareɛ mi bɔ odi ne deɛ mambɔ di nyinaa no, yɛde nnubena, ahama, nnua hini ɛna ɛyɛ adwuma ɛwɔ yɛatena hɔnom. Obi biara wɔde ne yareɛ akɔ Dr Hannah Hati Abe of Abe Herbal Clinic yɛ a ɛwɔ Tano so apatrapa no, ɔba a, wɔde sedeɛ ne anigye ne ahurusie ɛna ɛba fie. Ɛhɔ no yɛgye yareɛ to hɔ na mmom wokɔ fie, wobɛkɔ no na doctor wɔte n'akonnwa kɛseɛ no so a wɔreyɛ adwuma dendendendendendenden. Ne deɛ no wakyɛ mu mmienu, ɔwɔ honhom fam ɛna ɛwɔ honam fam. 0243 345392, 0243 345392. Ɛyɛ ahyɛ no nso, yɛne the fastest internet in the world, cloud internet nie. Yɛfrɛ wo ɛwɔ Top High. Internet ho adeɛ biara no, fa bɛdan yɛn na yɛnyɛ ho adwuma. Adeɛ biara yɛ a wopɛ sɛ wode internet yɛ no, Top High ha yi ara, Cloud Internet, yɛne yɛn nuanom Love FM na ɛdi nhwɛanimu. 0244 601933. Sesei deɛ akuafoɔ da a wɔda, akuafoɔ da a wɔnsoso daeɛ basabasa biara biom, ɛfiri sɛ n'asase no a na aboɔ na ɛwɔ soɔ, n'asase a na ɛyɛ anwea, n'asase a na ɛyɛ afɔnwea, n'asase bi a na ɛyɛ atɛkyɛ na wɔdua biribi wɔ so a na ɛnyɛ yie, w'asase a galamseyfoɔ resɛe no no, wo deɛ ka w'akoma to yam. Baabi a woyɛ adwuma no, galamseyfoɔ wɔ hɔ, wɔde nnuro ahodoɔ resɛe asase no a, wo deɛ ka w'akoma to yam. Adeɛ biara a wodua, na tie na hyɛ no nso. OCP Ghana Limited sɛ yɛnka nkyerɛ wo sɛ, wɔn deɛ no, yɛakyekyɛ mu bebree. Deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, sɛ wofrɛ wɔn na wo ne wɔn redi nkɔmmɔ, anaasɛ bia wokɔ baabi a yɛtɔn fertilizers ahodoɔ na wokɔpɛ OCP Ghana Limited wɔn fertilizer no bi a, deɛ ɛwɔ mu ni, wokɔ akyerɛ mu kyerɛ nnipa no, mepaakyɛw, me m'adwuma no a meyɛ no, meyɛ patra, mako, nyaadoa, ntos abusuakuo no bi na meyɛ. Wo deɛ ɛnkasa mmerɛ no ara ne sɛ woatena ase. Yɛbɛyi fɛɛte a ɛbɛboa wo wɔ afuom hɔ no de agu w'anim na woasesa w'adeɛ kɔ fie. Wo deɛ woduru hɔnom a, ɛno ara ne sɛ woka kyerɛ wɔn sɛ, Ɛmo abusuakuo no na mewɔ mu. Sɛ ɛmo, aburo, ayuo, atokoɔ no, ɛno ho adwuma na meyɛ. Tena ase dinn, ɛnkasa. Wɔbɛyi de agu w'anim na woasesa w'adeɛ kɔ fie. Ebiem nso, ebi wɔ hɔnom a wɔse me me deɛ adua abusuakuo no, sɛ bi a soya beans nom ne adeɛ no, ɛho adwuma na me nso meyɛ a, ɛnkasa koraa. Nea ɛhia ne sɛ wobɛtena ase. Na OCP Ghana sɛ menka nkyerɛ wo sɛ, sɛ fɛɛt no Nyame yɛ wo adom na ebi kɔduru asase no a woreyɛ so adwuma no a, w'asase no kɛseɛ te sɛ me nsam. Wobɛte, ate, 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 ate deɛ ɔnni hɔ deɛ. Wo sika, wobɛkan akan akan a, ɛfiri sɛ wo sika no a woyiiɛ no, ɛso aba mfasoɔ. Wɔma akuafoɔ resere wɔn akuadwuma ayɛ fo. OCP Ghana Limited, akuafoɔ da mo ase da mo ase a, daseɛ sɔn, dase a ebi mmra biem. 0555 0555 909437 0555 909437 Ɔnada Roma Sompa TV so ne Sompa 90.7 Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 Yɛto nkrɛtɔ ne aba yɛbɛsan aba seesia. 21st Clinic a ɛyɛ sciatica expert. Sciatica no, wo nerves no a ɛwɔ wo to ase no a ɛfa wo srɛ mu na ɛfa wo nan ase ara bɛsi aseɛ hɔ no, sɛ ɛho te kyema a, ɛno na yɛfrɛ no sciatica. Na ɛtumi bubu wo to ase, ka wo sɛ dwee, wo srɛ mu, wogye ho baabi a ɛnyɛ. Na ɛno na 21st Clinic baeɛ, adwuma pa a wɔyɛ nti, abasobɔ a wɔagye no wɔ Ghana ha ne amonɔne, ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔregye international awards ahodoɔ, wɔregye local awards ahodoɔ. Na ano nso na wɔbue the only sciatica research and treatment centre in Africa. Abibirem ha no, ebi nni baabiara gye sɛ 21st Clinic nko ara. Wɔde abibiduro na ɛbɛsa ɔyare no, na wɔasan de machine aka ho. Ɛyɛ ayaresabea, yareɛ biara wotumi de kɔ. Na mmom adeɛ baako a wɔagye din wɔ mu pa ara no yɛ sciatica ɛna stroke nso wode kɔ a, Diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baabia wɔn wɔ hɔ. Frɛ 0540 311 311, 0540 311 311 na ɛsɛ 21st clinic wɔn yɛ sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Nananom akuafoɔ yi afu yɛn asa aduru hɔ biom o. Enti wo dwendwen fertilizer a afe wei wo bɛ use anaa? Esiane sɛ afrasɛɛ fertilizer a wo tɔɔ yɛ ammoa woɔ no na ɛmaa w'adwuma no nyinaa ɛtɔ ape, wo nnɔbaeɛ no antumi anyini nanso dɔsɔ ɛma wo bɔɔ ka. Ɛne atum da. Fertilizer papa paa aba dwa so deɛ ɛno ara ne OCP fertilizer. OCP fertilizer gu mu ahodoɔ. Akuafoɔ a modɔ nnɔbaeɛ bi te sɛ atokoɔ, ayuo, ɛmo ne atosodeɛ ahodoɔ no, wɔn nkɔgye OCP MPK 15 15 15 anaa OCP MPK 10 20 10. Akuafoɔ a wɔn nso dɔ legumes ebi te sɛ soya beans, peanuts ɛna beans, wɔn nso nkɔgye OCP fertilizer a ɛyɛ TSP. OCP fertilizer abu so wɔ baabiara a yɛtɔn kuayɔ ho nnoɔma wɔ ɔman Ghana mu ha. Ɛno nti atufoɔ mfrɛ 0555 909 437 anaa 0555 909 433. OCP. OCP, fertilizer papapaa. OCP, yɛgyina hɔ ma Ghana ne Africa kuayɔ. Prɛkɛsɛ yɛ aduaba nwanwaso a ne dwumadi wɔ nipadua biara apɔmuden ne n'abrabɔ mu no hia yie paa. Ɛnyɛ prɛkɛsɛ nko, nnuaban ne nhaban bi te sɛ kwawu nsusuaa, abɔnwono, ne deɛ ɛkeka ho no kura nnuanennuro ahodoɔ a ɛkɔ anim yie ankasa. Prɛkɛsɛ ne saa nnuaba yi binom na yɛakeka abom de afa abɛɛfo kwan so a yɛde ayɛ Prekɛ Prɛkɛsɛ Powder. Prekɛ Prɛkɛsɛ Powder siesie nipadua na abɔ akwaa ahodoɔ no ho ban afiri mpaninyadeɛ ne yadeɛ ahodoɔ pii ho. Fa nkwadaa atedeɛ ma baako Fra aduane anɔpa ne anwummere, anaa fa nkwadaa atedeɛ ma baako, ɛwoɔ ne nsuohyeɛ. Yɛ tii anɔpa ne anwummere wɔ berɛ a woadidi awie. Wobɛnya Prekɛ Prɛkɛsɛ Powder atɔ wɔ Kingswalk Herbal ne Harrows Herbal, Accra, Okaishie Drug Lane, Dani Herbal, Kumasi, AA Mensah, Takoradi, Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy, Sunyani, Cash and Carry Supermarket, Asantoa Herbal ne Abibiduro Depot, Techiman, Sɛwa Herbal, Mampong. Atufoɔ mfrɛ 0550 19 15 14 Prekɛ prɛkɛsɛ powder ɛyɛ aduane san yɛ aduro. FDA ahwehwɛ saa nkratoɔ yi mu agye atom. Sompa TV, ɛma akatua pa. Abusua yɛda wo ase ama wo akwaaba. Doctor Papa Kwasi Ntum na ɛrekasa yi. Na ɔbɛpue mu wɔ Asante Mantam Kuropɔn Kumasi mu, Roman Hill. Na ɛberɛ a ɔbɛpue mu wɔ Roman Hill hɔ no, na ɔbɛhwɛ ne bank baako bi a ɛwɔ hɔ ne sɛdeɛ ɛho asɛm si teɛ. Na ɔbaeɛ no, ɔbɔ n'ani koraa na ɔnya su a ɔbɛsu. Sɛ mobɛkae na moahyɛ no nso a, 2019 no mu ɛna Bank of Ghana de nhyehyɛeɛ bi baeɛ. Ne nyinaa kyerɛ sɛ banks ahodoɔ bi ne adeɛ Wɔn su ne wɔn ban ne wɔn susuduro ne wɔn ahoɔdene no nnuru baabi nti banks ahodoɔ no bi wɔ hɔnom a wɔpɛ nsuonwunu bi hohoro wɔn ho paa. Bɛwie akyire koraa na wɔn krataa tumi krataa a ɛnam so ma wɔde yɛ adwuma no koraa yɛgye de firi wɔn nsam wɔ no na Dɔkta Papa Kwasi Ndiom na ɔka ho. Na ɛno aka ho bi ma ɔkyerɛ sɛ ɔho wiase deɛ saa o, wiase na yɛbaeɛ no deɛ saa adeɛ bi wɔ hɔnom a wobɛdwene ho adwene ho adwene ho adwene ho a wonte aseɛ na wakyerɛkyerɛ berɛ a Wɔne nsɛmtwerɛfoɔ redi nkɔmmɔ ɛkwan a saa nhyehyɛeɛ no faa so a ɛbaeɛ nyinaa ne ka a ɛde abrɛ no na wɔsusu sɛ na lie bi wɔ mu no nie. I know that the people who said we only had about 30 million Ghana cedis there, I know they did it deliberately because the same people a year before had said, oh, what they had counted was around 640 million Ghana cedis. Also to the same Bank of Ghana, they sent it to them from the Ministry of Finance. And then they themselves had seen the report from an independent auditor in 2017, 2018, which confirmed that the, the value of our project was 2.2 billion Ghana cedis. So why did they go and say 30 million and then use it to collapse uh, the, the GN savings? I can't say why. I don't know what reasons, but I know the effect. The effect has been negative. So a million active and inactive, they were there. They were there. And many of them were prepared and working with us, even after initial difficulties, to come and do business with us. And then the license was withdrawn. They are still there. And, and as we have gone around, we have gone to many, many, especially the, the medium to small communities. They are happy to see us. Some of them think that, oh, we have come there because our license has come back. So they are ready to do business with us. Dɔkta Papa Kwasi Nduom na yɛtee ne nka yi. Abusua dwumadie kɛseɛ bi kɔɔ so wɔ Kumawu abatoɔ mpasua no so. Na ɔpanin a ɔresi NDC amanyɔ kuo no ananmu wɔ Ahafo Ano South West abatoɔ mpasua no so wɔ Asante mantamu na ɛrekasa yi, Honourable Abubakar Na ɛberɛ a Alhaji Abubakar rekɔpue mu wɔ dwumadie no ase wɔ Kumawu no, na ɔrepa dwumadie no nkorabata bi a ɛyɛ mmaa fa mu deɛ, sɛ mmaa nso kyɛfa a wɔbɛtumi aboa na NDC amanyɔkuo no, Nyame yɛ adom a abatoɔ a yɛrekɔtoɔ no, wɔn nso so atumi adi nkunim. Ɛna ɔkɔpaa ho ntoma. Ɔkɔpue mu wɔ aseɛ no, wɔde nsɛm bebree na ɛtoo adehyeɛ no anim. Ne nsɛm a wɔde to dwa no, ɛyɛ bɔhyɛ. Yɛde aseda kɛseɛ paa na yɛde ma mo. Mo na moma Akwado South obiara hu sɛ yɛpɛ nsakraeɛ because yɛn masin no aka akyire sɛbe sɛsiɛ Ghana ɛkɔm wotɔn koraa yɛntɔ oh yɛtɔ koraa yɛntua amamɔ bɛni ɛdeɛ ne nane nane. akyire. Agyenkwa bi reba. Ɛyɛ yɛn Wura John Dramani Mahama. Wobɛhwɛ ataade a ɛhyɛ me yi a, ɔse ɔreba na ɔde 24 hour economy ayɛ dɛn? Ɛde aba. Nti yɛbɛsrɛ obi biara sɛ obi biara nto aba ma yɛn Wura John Dramani Mahama. Ɛyɛ 7 December. Na sɛbi ɛkɔm a ɛredi yɛn no, ɔmmra ɛma ahotɔ nyɛ dɛn? Ɛmmra. Sɛbi yɛn mansini no nso, 28 good years nie ɛna. Wei yɛ Yɛwura Abubakar Sadiq a ɔgyina amanfoɔ ananmu wɔ Ahafo Ano South West abatoɔ mpasua no so wɔ Asante mantam na ne korakora mu kura no Constituency Women Organiser, Madam Adwoa Owusu wɔ nsɛm kakra nso a ɔde maa nsɛmtwerɛfoɔ ni. Ɛyɛ a megyina Kumawu na megyina yi, ɛyɛ me aniberesɛm paa. Yɛto aba wie, me ne me deputy yɛntena ase. Yɛgu so a yɛboaboa aman ano. Ɛdeɛ bɛn ntia? Afanu Sase West NPP foɔ a woyɛ ne sɛ ɛyɛ Afanu ɛɛfo. Yɛto aba ma wɔn agye MP akonnwa mfeɛ aduasa na ɛbɛn. Gyanabea koraa yɛnni bi, nsuo koraa yɛnni bi. Obi diara ne ho sɛ wakɔtwa nkontompo no ara ma ɛyi wɔn yɛ ahu ne to a wɔsɛ megyae. Abusua, yɛn nua bɛrima Sule Dramani si ananmu wɔ Ahafo mantam no mu na wato yɛn nkra sɛ wode w'ani kyerɛm wɔ Sunafo South yɛ a ɛno yɛ Kukuom Sankɔre ne ne mpɔtam a DC yɛ a ɔsi aban no ananmu wɔ hɔ no Honourable Frank Adusi Poku na wapa dwumadie bi ho ntoma de ama adehyeɛ yɛ a ɛwɔ mpɔtam hɔ no nyinaa no yɛ nsuo ho nsɛm abɛɛfo deɛ yi bi na ɛyɛ mmienu na wapa ho ntoma baako wɔ Asufufuo ɛna baako nso wɔ Kwapong yɛ a ne nyinaa da no wɔ Asunafo Anaafoɔ mansini mu wɔ Ahafo mantam no mu. Ɛberɛ a Frank Adusi Poku rekasa no, sei na ɔkaa no. Nsuo yɛ adeɛ a mebaeɛ mfeɛ mmienu ne kakra akyi yɛayɛ bebree sɛ mobɛdi adanseɛ no for the in the next 2 years yi, mechanized boreholes nko ara 67, 67. Woba boreholes a, ordinary boreholes nso a, 85, 85. Kyerɛ sɛ yɛayɛ bi na yɛayɛ no yɛnwieɛ. Kwapɔn yɛ kuro kɛseɛ. Sɛ ɛdi kan no, metumi ayɛ three mechanized boreholes ɛwɔ ha. Ɛnɛ yɛabɛ commission mmienu a baako nso ne commission ne dada. Na DC Frank Adusi awieɛ no na ɔhene yɛ a wɔwɔ Asufufuo na na ɔkyerɛ se aboɔ yɛ a wɔtɔ so mmiɛnsa wɔn nso gyaeɛ kwan sei. Sɛ ɛno nso ɛyɛ aseda saa, kyerɛ sɛ mpanimfoɔ sɛ nsuo yɛ nkwa, nti sɛ obi de nsuo abrɛ yɛn na sɛ DC de nsuo abrɛ yɛn no na kyerɛ sɛ nkwa na ɔde abrɛ yɛn. Nti yɛde Nyame ase, ɛbɛka wei ho a na ɛsɛ nsuo no ahodoɔ mmiɛnsa sɛ MP Ɛɛ Poku di card bi brɛ yɛn ɛna Kramofoɔ no nso anya bi. Yɛwieɛ nso ɛɛ DC DC Poku nso de nsuo foforɔ abrɛ yɛn. Yɛka nyinaa sɛ Nyankopɔn ɛɛ na yɛde da n'aseɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a deɛ aka akyire bi a ɛwɔ sɛ ɔtumi yɛ ma kuro no so bɛtumi ayɛ ama yɛn. Nsɛm wei nyinaa no aseda a ɛwɔ mu yɛde ma yɛn nuabarima Sule Dramani a ɔbɔ yɛn amanneɛ de firi Ahafo mantam no kuropɔn mu Goso ne ne mpɔtam. Wɔ so na yɛbɛgyina awiei na yɛde kaseɛ no nyinaa aba n'awieɛ. Wohwɛ bi wɔ Sompa TV ɛnɛ awia yi, Sompa FM Online dot com yɛtwa de gui wɔ hɔ. Sompa FM Online dot com yɛtwa de gui wɔ hɔnom. Yɛ a YouTube no nso twa fa mu. Abusua, wohwɛ Sompa TV akyi no, Wɔn a ɛwɔ Asanteman mu fa bi wɔ Sompa 93.1 FM, Sompa 93.1 FM, ɛno wɔ Asante Mantam kuropɔn Kumasi mu, wɔn fa bi. Sompa 98.9, Sompa 98.9, ɛno wɔ Sunyani, Akua Nyarko ne abusuafoɔ no fa bi, Sunyani na afei nso Ahafo ne ne mpɔtamu. Yɛda mo ase paa, M'Akua ne abusuafoɔ no. Ɛno akyi, Systematic Toast na afei nso Apam Dada no ara, wɔn nso fa bi wɔ Nkoranza, Sompa 90.7, Sompa 90.7. Baabi a wohwɛɛ me awia yi bia no, yɛda wo ase papaapa. Yɛde aseda ɛma Miso 5G deɛ yɛafra ne deɛ yɛmfraeɛ, 3A Herbal Center de nnuro mmiɛnsa aba dwa so, 3A Cold Capsules, 3A Ointment, ɛna 3A Balm. Ɛmma wo werɛ mfi sɛ, yɛrekɔ a yɛreba nyinaa no, yareɛ ɛka yɛn ho. Hyɛ no nso, yɛne sciatica expert, yareɛ nkaeɛ bi a ɛka ho biara no, abusua yɛyɛ ho adwuma. Tano so Apɔtrapa New Site, Doctor Hannah Hatia Abe of Abe Herbal Clinic, ɔse fa yareɛ no nyinaa bra. Yɛde nnua nyina hama ɛbɛsa wo yareɛ. Of course we are the fastest internet in the world, cloud internet ɛfrɛ wo top high ha yi a. Yɛne yɛn nuanom Love FM ɛna di nhwɛanimu. Abusua wɔ Nadaworoma ɛna awia yi metena ase a mede nsɛm no brɛ wo. Owura Asante Yeboah Benedict ɛna ɛyɛ ɔsamufoɔ panin. Akɔsoa Somuah. Kuukuwa, Buzi, Maame Yaa Grace ne abusuafoɔ no nyinaa na ɛboa yɛn na awia yi yɛde kaseɛ no brɛ wo. Nana Kwabena Kɛse nie. Mada wo ase ama wo ha. Mɛsɔre so ama Sompa Nkɔmɔ Sɔfo Maame Pirimani ne n'abadwafoɔ. abɛtoa so. 21st Clinic a ɛyɛ Sciatica.